Yarienti when Jimmy and Kotosu be our state. It was Hanses of a call our Angel Educational Complex. A Panchera and then Babakakra. Okoye, now Radina Copo Etipunim. Ama, I was in the Bayano. Now a passing. Now, for a passing your pet. I was a Sadia, about to also work with University. In Ghana, University from Sinipo, and on top of the so at the film. On top of the America, everybody Adam Abaya, not Ghana, Diano, Abba, now Brutia Diano, so now Ba Power. After many of them, I said, about Brutia, running out to a college school from the bedroom secondary school. So now they are Tom, no, be a power Brutia, and about Tessia, so about Brutia and the Asoso. Running out Tom, or Panja the from Yafano, when you're Vresa, Echo PMO, our American memoir, now was here. I'm for a no mammy, actually said, now it's about time of proper who's your fan when you're Vresa, and the son of our American memoir, now was here. You want to form Sikan in the hot. I don't know how to make a buy. Yes, Missika, who you know, and I'm a dear Piame Bana. She said, Oh, Cosia, they were British. She said, How could I walk on me? Also, what damn it. And he said, You want to say, Sickening in our son, no man said, Yabia, and your power on Ayapa, and to a deep force, baby, I take it up 1 year son or a Hana Mebaya, Trader Ponagopo, and be a common acquire, a Hana Mebaya or Sana Yaria, and you must have to Minicaba, found with a good form, Nanya Manu, Papa, Mammy Baya, then you have turn away our Quantanaman, and sugar, not a whole Maya or Sana, Yamidi for Mammy is more in answer to the more tomorrow, and Nico community. And the bad time come up and the Lucas at the more and what about time. You know, yes, he can't and I wish she comes the man say on some from conference, not on from Quintita, one summer running out about time. Damn for my say. And we are saying, when Uncle Pong and Drobia, and Drobia to meet Uncle Pong. And when I wear Quantana, we should have the man or the conference is coming on. I friend the Getia above from Nisika above from the one that shall see a peda, not shall see a peda, not shall see a peda, not shall see a peda. Somebody for Mammy say, I friend baby, I was torn near and the crowd where you want to. I'm on for this one that shall see a peda, because not shall see a peda. And I'm so, I'm a mammy, Papa, what today, I will your man, Sika, which does the man, what do we see down pound, and 9 bedrooms. Abrocrona, the bar echo school, or sister, Ghana, your friends are wiring. Rooms, at the same time, now was saying your project, now a tall land. No, what was I said? I was saying, about 15 years. What tall land? 15 years. No, to me, land at the same time. To a dance. I made it for 9 bedroom. No, what was I said? Boys' quarters at the account. And Tuma and Koso was a second and Sika and your city now. Now, what can I call American city? I have $100. Now, what they are. And the buy school fees, our American memo. Obia what take Ghana, what your fees in Talent, our American memo. Senior Trader Ponagopo, Cedar, and the Bay way, Obia Timmy, Bon Sam Casa from my Radina Copo. Obia what take Ghana. I mean, if now one Bible and our country, and Yamako so and Mamma, just a bit of a Bon Sam Casa from my Radina Copo. Me money bin ha, and the young family for Clansa, not the weapon, young canon. Now the Radium was there was such that they had here because American woman was selling were hanging another Obiano Hobenya Daji, no to be a dancing Papa, and Tinyama Koye at the mano. Now, no one and the Baya or copy American memory or Cosia and your friends of medicine. Now, oh, yeah, Doctor Focus, where I'm with you, Papa, Paboka, a Pantaka, now all Frau with Papa, Nana Casa, now all was upon Nana Casa, now Bompire Mano, now we're selling crime, say it on home, a Baya, because a Radina may I'm a Cassia, and Nana Casa.
or support and I will bomb fire man. I will send a Pano every abrotre Abagana. Yes, what you could do. Yes, what you could do. And they were punched. What Ankasama mean in the back and my cousin will share. Yes, I am now our secondary school. Sir, now I made it Papa. Or do you follow the Washington come? I'm on a bump. Say, on come, sir. And what the number was so tired. Or do you for a bump? Nina, secondary school. Or call University of Kentucky, Papa. Or do you follow the Washington come? I'm on a bump. Say, on come, sir. And what the number was so tired. Or do you for a bump? Nina, medicine. And then I can say, Papa, 6 years program. I'm planted in the heart. Why a medical doctor? Me was in a me fan come on, me why ye, Ubeti me me want to me want come for me mama me want to say why you be a man yo I be a man I say ya me want to me mama me want to say why you be a man yo I be a man I say and catch you. Oh, yeah, critical school. My head. Your name Wow, Shannon, wow, Timmy, and found or how be a rat on them. A radical. Yes, I saw for it is not day. A branch in a ha was it what carry and fear what to be what they are in about and your man. On the dear, on my midday, yes, and I don't know about her. Yamini for Hano. It's not when you bring when you know who they are and what carry and fear what to be a teneso. A woman of country, Emma Yariano, a coyer, Emma, they were the in the Pacasiano, and that day, a woman of country, Emma Yariano, a coyer, Mpacho muhasi ampesa mite radias wo ya man doctor na radias no mo so na radias enye ni penya na anya na sa mi daddy enti gina ha mi dia sida manya mi se de no si kano mpacho muhasi ampesa mite radias wo ya man bompai ko so prophet and God my friend daddy amen to me daddy enti gina ha mama also de radias kano like say mite radias mi huni amenkampo erade me da wase dia wa ya mame wonam prophet mama also de radias so aya niema bebre amame mi di dia o mi ti me ka me ka erade me da wase dia wa ya mame me da wase wonam odifo also me da wase nyame nsra erade na je aya niema bebre na fa hwaye kakra kakaya na ye ni bie na ya so da me da wase erade what's up, what's up? For people who are Ghana, more Mumu, Etina Mechi, Kuremo, Ayam Tumakai. So, what's your dancer? I did a radio, so radio, so plain. Yakasa, Mammy, be a human, a mother say, I'm all by Cedar, a bombardment, a from bottom, the Chilani Sikum. I'm an assassin, what talk after over 15 years. You man pay giant, I'm all by Cedar, a bombardment, out to me, 9 bedroom self contained with
garages woman we self contained chire aside the back school chire maame na uti na dance mmerɛ bi wɔ radio so dia wo nyi self contained with garages woman we self contained oh yes you dina yes you dina maame wo tira sɛ maame bɛto ha no ani bebre hu ye Dina. Oh yes you dina yes you dina maame wo tira sɛ yɛ do maame wo sɛ ani bebre hu ye bawon sam kasi ama urade for that was 6 maame wo sɛ maame nini bawon sam kasi ama urade I'm so Mamma so 6 no who say me kasa so last month program obewura me office say I'm so ya branch Mamma so mo buy no na ba ha to aso boso no mienu bi na me so ya kokora me panyi enti da last month program ekane na me so dia ma hey me se u me sabra no dem koye me se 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 se ya ya me so ya me se so di ya me se so ya for di me se dem koye me se dem me se se ya ya me so ya mama me have to so di ya yes wa se aso na ni ya de ni ntino abusuya na se o plot na wa to no kra na manfo afa a plot na ni nti ohun ba bi a plot no ye den na ni ya de ni ntino amase sa so plot na akwa akwa chede mo de no ko plot no wanti be hu se ni plot ye den e wo ha na ni ya de nti ni plot free ni nsa nti na ni ya na ni plot no ye den e fa fon frɛ or hene na also plot na ba wa chiri say me classmate na me ma me plot no da no chesa na so ma me plot no da we da na chiri na ne ba won shama Jesus hene na oton asase oh me classmate na me ma me plot no da no chesa na so ma me plot no da we da na chiri won shama Jesus akwati no plot akodoso Sompa FM meni mo ade efiri wonsa ufiri ha kona oh yamedefo waka asem ni nyina na ye doctor o mu nyina ne se doctor foka tira maami se baby o ma ya ko pem no o mu timi nya to so biem ne se ne ti maami amafo na obewu eno mu na ma ne be pia mo se de wo se chanta oba ye ni abo the pampers wo se say Mr. Danso ana tira mo ha dio mo ba ya Danso ye juma osunyan o ye juma osunyan e no hu mo se de Cedar so da mo se wo ne papa so yes Mr. Danso ana tira mo ha dio mo ba ya Danso ye de ne ba ke se mo so ho kronkron na ye ke se pa yes de Cedar so Dr. Declan so nye ni pa ti koko listen se sa ni ma ko na ni Dr. Declan so nye ni pa ti koko mama na ba to me wa so pe so fa o se kire yes and the brother be when you know papa mo do se na wo pe ga papa bra wa re wa ti to ko and the papa be dey ora dia no obodo to o he kire so se ke se pa ura dia Dr. Declan so nye ni pa ti koko se sa ni ma ko na ni oh yes it oh see the one so the one fire ono no be pray mo ti da worship center ah odifu abet ewade na wo so ena wa do mo so say mami aka doctor say wo nguo no ah wo dada mo wo ti be sore no wono na sore ge na so e kwa bo ne mo yare atura yira ah wo gina ha odi adanse e say ruade ne manyam ah wo dada mo wo ti be sore no
one na show the get na show and kwabo ne mo yare to ayira a wodina ha odi adanse e se ruade ne manyam obiara o se ma de wo wi ase oba we yes oh the radius ntina ha na nyame ase se de wa ya ma me ne mabusua ase da so go se akoma Mr. Danso na ye ni eni da so ma na boy bu me bia ono na me hesika ma ye de nyame ase se de wa ya ma me ne mabusua papa na obi obilo first on rampa ayi won no ase se bra ma wu so me na ni me bi me na si ha me no ma bawo se me ruade akame dia ka no first on rampa ayi won na me ka say yare ma ko 4 6 ana me go boss na me so no kore Pampers. Who best that they hear you, Gidio? And I make us say, you're a man, so there are 6 and I'm a Nyame ase de wa ya ma me no minimu ne ameka enti nyame de me se me de me ama ensu eto ewie ebo mi danu mu be bradua na se de wa ya ma me so Mr. Danso so me dana si o me dana se ka se brank yesia mi o eto ende nyame ada wo ma Onyanwi Asofo dia na radio Bishop yeni abayin so say Awurade asane yade na awon asem ne say Awurade a wode Bishop ko pie TV so no nanum asem eye adwuma Mami say oyare Bishop yeni abayin so say eye ne ya abdominal pains na awon asem ne say ende amana ko pia ya sabia oko hospital and rua doctor de ma no ono mo ye anko today ote TV ho a woni Bishop eye sorry and the Bishop say young fans who TV in chain or documents Patu TV in chain Papa also from Poyagun Suadu Suya and Fanum says Cedar Yame Samayadi also name of Granu to make a ton in Yama I cannot Papa or Suadu Yano Yadiano said 2 years some memory and the Suajina or Shayami the radius Radina Yemfed Bunyam and America. Some memory and the Suajina the radius Radina Yemfed Bunyam and America. The car, why yes, you are a Timiato. Car no, I couldn't quenchia, I'm a problem. Abem. And no, mammy, I will Mabu and my mama is a Munum secondary school. Omo Piani, what Timmy are passing. And no man, mammy, to me, Cababa, my young man, a Quantana, or yeah, Papa, or yeah, Quantano. Now, mammy, the Bano apply for nursing training. I am found. Yes, you must be able to 34 million 3,400 Ghana cedis before the cano. Obedia Quantana, Adia Betty. I'm an interview date in Aso, Papa. What the wow! And your friend is Nebano, any admission. Your born in seminar. Obetin sem there were phone so. What the wow! So grace here, Juma. Hey, who in your protocol? Papa, on admission, we are born in seminar. Training college. So grace here, Juma. Sorry, John, that's what I cry. I don't know Jesus. The shame comes from. So, Enyane, Mamma, the Vinyano, my papa, and Yano, Malano. You may Yano, so, Enyane, Mamma, the Vinyano, my papa, and Yano, Malano. You may Yano, yes, What's or show dressing, our dressing, or say which is colored. Long summer rate. Oh, no, come for Jay. Yeah, BG was of you. So I bring you my pass.
So call hospital. I feel you say ya give you a channel then or deep pain. If you see a one or pain, but some pain now or this no won't be that. A woman yell into a hospital and no coin a doctor say this is a child scan. Some of your figures see me photo a buyer of already children not when you're hernia. That's a minimum man so crowd hernia. That's why I am curious. I true. I say, God bless you, Bishop. You know, and I'm on the tip pain. Say, I am not saying this, and no one Easter your program Easter convention. Papa was so the PRC. Well, when you are free, we are doing for us. I was up upon your same empire. Man, I said, your funeral, and ran to me and said, also Emma woman here. Was it a running chat here? Free have caught here. Pay now what here. At Daniel, Nina, a call your funeral to me and said, Bishop President is a penny quadia. Uncle has a henny and of course, yet a honoma. That does not you to a few so. Oh, yeah, you know, which has kind of come. Or more ridiculous. I'm a mammy as a penny for your blessing. Henny and no honor. Oh, one thing, they say Ayera. What's so dear Bayera? Or more ridiculous. I'm a mammy. Bishop Henny and Ayera. And I know what you dance. Oh, one thing, they say Ayera. Radia Mania, what's so dear Bayera? Well, show me, I would tell me a Yarebi How. The Yabron Samayare in Toya, dear, also would be a new 2 years. Amen. May the mammy share yes, mucho. Many on any cronin and mania, Yami Yamom. Amen. Amen. Toya, dear, also would be a new 2 years. Amen. The mammy spend when you're in America. Yamidi for the other mammy or Terasa. Never will portray a man on it. Now, or so Diana never knew. Ama Diana was Susan and any tea. I want to show no. None is sure of Papa was over yesterday because of too many woman into a Mayawada. Or free up any fiada. A woman your friend said, Nebano Ayare, Amaya to a year and Pasu of I prophet and home am a prophet as a woman said, a more I am an battle of a woman person. They said, Papa, or all time all the programming. I want a mammy paying as a son in Yemen now, and to free fear. Some of Cedar, watch him center, as I am a Chiaman, and over that, Papa was over that, and yet now know what they are. Yes, our friend said, they ban a whole word and one tunnel, while they are the Sabia. Everywhere, see you are the living God. You are the living God. You are the living God. See you are the living God. You are the living God. Enti me check up how fi akwanya dance. Mama da radiase. Papa. So me da wase bebrebe. Obambo no hwa so pa urade na bo so. Ma wo hwa me ne me ma ne me na no nyina. Me da wase. Mama da radiase. Wo asem bia wo ka se wase bebrebe. Obambo no hwa so pa urade na bo so. Na ma me asem na ne se ne baba manimpo anya nchan kra. Ono ankasa ne ba. Ana wo wie secondary school. Yes, enemre mu de no SHS. Na owie asanteman. Papa Abraham wie school. Or person or to school no so edikan o ma me so go training college anyeye auto nurse anyeye auto university anyeye won say obenche beto training college anyeye enfie poly and nine ana branch na secondary school pass for so a enso we di sia na adiragu o de career na why ye to so biemu obi a hye no ho ba a obi ni mu mpanifo awo Ghana Water West Wine Company na me difo na hoda mo se asema aka ne anokora enye de wunim no na mom eye nyankopon wo di wachi a wode ukọ anihia papa ni para se no ho ba na enso okwa enye yie
okwa enye yie enti bosumi nimu enum nimu eye me bosumi no aye program aye to din say that limitation line must break no enum na mami so the manensa pam ana o be pie mu awo sida wase center dem ha papa o ma na kwantere bompa ye de ma no program no e kwa wiye no ana ye free abrantie no e wo training college anka me hwe se ka obeba wo nsema ma awurade sa line no limitation aye dan e breki so wo training college abrantie no ade ne breki ya hwe se ka obeba wo nsema ma awurade sa line no limitation aye dan e breki ade na eya Ghana water company no so wa pa wonya no ehwa ano mo so efre no Yamidifua, after Branch and Across Washa, was a man quite radia pa, Bosumika Mena, and I know Tuma, I mean, you're going to make Minyan Kosuka, may you to Mr. Mecano, a chance of a training college. I met you. And it's my from Media was breaking a training college, you know, says your funnel, our Ghana water company, or my Mr. Wagina hat, or the Cedar Emma Trader Bonyanko. And it's my from Media. Well, says your funnel, our Ghana water company, or my Mr. Wagina hat, or the Cedar Emma Trader Bonyanko. Or son is to an mobile. I mean, for almost as a also and confirm him, say, you mean the enemy, Yansa, I Kasa. Just a Niamanu breaky, and so let's say, ye froha, ye froha. Ufre, when am I a compile? When am I a giant Jumaho? Eddie has some cotton run to your name. Wow, show me what you mean. I'd be I had days, I am a mamma winning a bar. When am I a giant Jumaho? Eddie has some cotton to your name. Wow, show me what you mean. I'd be I had days, I am a mamma winning a bar. Namidi for the Radia Mayania Penny was in the crown and our dear what they are say Bemano and will be a year Juma and then the Pacuretima to cry and what dear Jumana Shabeman and sa on your Jumana Cosso and escape them was in the crown of great to be a poca and year Jumano. Every day is a free every day of Diabo and Jumano Omoka and Yamabasa and talk just said Yamina Assis. The Numina or the Batu and then send you Jumas. Now, bomb Piaman is sending on you. Or sit there, Apostle Bammy and sending on Yankopo. I had Thomas up Peja Jumanima. I'm a Jumana Coswa. A Jumana Senapaja. Bon, some Cassiamer Ratin Yankopo. The radius, they are told to Papa. Anytime I'm a baby, I'm a catcher. Or Shami, I send me a Bia. Bishop, Mamma, you jam in 10 and Benjamin, so still running out for Shida. Oh, my man, or Shami, I send me a baby. Yadia Abebono, Neko Hospital, Yanko, Yadia Benya. Yes, in the kid now, Bishop was so much scandal. Mamma, no more yet. The band said this year, operation near you, the kid, no back. Mamma said, Mamma, whom it you for answer. And son, I say, operation am why. Mammy Mutumrika, every home. Omutumrika, every home, Mamma Quanche, Momokoye, Obon Payed and Piboto, Omokoya Quanche, no Mosako Hospital, Yaquakoyan, operation, Ibacono, Omokoya, doctor said the kidness, I say no. Hospital, Omokoya, doctor said the kidness, I say no. Wow, show me how to me. Hey, I am paying. Hey, we are there. Hey, get the pastor, I say. Hey, get the pastor, hey, oh, free a radio new way. Hey, oh, when you are here, a radio, Bishop, after the doctor now was a man casting in operation. Baby, I'll boy, baby, okay, was in the sofa, and I'm a Pobona man, bomb pie, Maya Quanche. Was Yankopon was on the most of the year. Yamiacho, operation, ye, Ofie, never found Ukodi. My major, what the Astaka 7 year status be a bishop.
wɔse ɛnkɔmfama ho nyame agye wo operation no yɛnya nyɛ ofie na fa ho kodi maame gyina ha wɔde asta kɛsɛ ma nya pastor just be a bishop. Praise the Lord. Hallelujah. Abusua papa Awurade ayɛ bi ama ne adɔfo yi nyinaa yɛntie ne Awurade ayɛ ama wɔn maame deɛ na Awurade ama wɔn Cedar For Christ. Praise the Lord. anuanu mu yame Abusua papa na me ne Awurade nyame ayɛ ase bi ama ne adɔfo yi nyinaa yɛntie ne Awurade ayɛ ama wɔn maame deɛ na Awurade ama wɔn adeɛ nyame ayɛ ne sɛ Cedar For Christ. yɛdi kan me wa mɛma ensia na me ne nyame ase yɛ nyinaa wie university ebi awie pɔle ɛnso na adwuma sɛm ayɛ den yɛnkora bi atena fie bɛmfie nsia yɛdi kan afei mekɔ dɛn mu anisuo nko a ti madamfo bi na kyerɛ me sɛ memmra kɔfɔɔ dua no papa bi wɔ ha mebaa me nsɛm ɛbɛboa ɛti da mbɛ ɔbaa no a na sɔɔ me nsa de mebaeɛ ɛda a mebɛduruɛ no mebɛduru dɛm ano ne nyame honhom wɔ ha Your born in seminal. Saa nyame honhom no ɛbɛtɔw so. Saa nyame honhom no Abraham Nyankopɔn honhom no bɛdi ama wo nso so. enti mebaeɛ mede mɛbɛba panyini na Your born in ɛbaeɛ ɛna mede bɛgye Saa akwankyerɛ nyame honhom no watena fie ɛbɛtɔw so. Saa nyame honhom akwankyerɛ no wɔyɛɛ wɔ awie Abraham Nyankopɔn honhom ɛna ababaawa bi a ɔkɔtoo no kɔkɔ bɔ no enti mebaeɛ mede mɛbɛba bɛhyɛ no bɔ so ɔbɛboa no mfie nsia wɔmfra no nti mekɔyɛ akwankyerɛ no ani na ɔtwe ɛna wɔfrɛ no wɔfrɛ no si apɛ na ɔse sɛ wɔdeɛ fa mba no akyɛ me mea na mekaa sɛ mɛboa so mahu deɛ ɛyɛ a bra adeɛ kyeɛ wɔkɔɛ a na ɔde appointment hyɛ no For 6 years. Your born in some erratic wonderful. So okay, twerɛsɛm na. Nipa yɛ fɛ no Joseph ɔka kyerɛ efiase hwɛfoɔ ni ɔmo a na ɔne ɔmo wɔ prison sɛ si mu yi a mɔkae ɔse for 2 years na nipa no wura ɔse akwankyerɛ de go fam obi ka kyerɛ sɛ akwankyerɛ sɔre nyɛ ɔse week no ansi na babawa na frɛ no sɛ me are very sorry. Ɔse akwankyerɛ de go fam obi ka kyerɛ sɛ ɔkyena de hyia me ɔkɔ hyia na ansi na babawa na wonderful. And now I'll show me how to me. Who feed them how to ya? Na Awurade kae wo ba or kae wo nso so wɔ Yesu dim. Jesus. Appointment letter wɔ hefa. Adwuma bɛn mu. Cocoa board. Ghana cocoa board. wɔbaa wɔdi n'akyire wɔn nso atena fie mfie nu wɔn nso wɔde akora no ani ha ɔno okunu wɔ nkran ɛna mede ne nkrataa bɛkyerɛ papa ɛna wɔse bɛɛyi ɛna megu so bɔ mpaeɛ afei yɛ wɔ hɔ akyire ɛna no wɔnya aboafoɔ ɛna wɔso wɔmfa nkrataa bra wɔde ne krataa kɔ wɔse ei na krataa wei na ɔma bɛsi a wɔde te fie wɔmaa soɔ no ara ne sɛ ɛne bosome Mineral Commission. Yeah, brand appointment. Mineral Commission. For 5 years. Yeah, it also be answered. Also, I am a catch. Mineral Commission. You have the two so Mineral Commission. Wonderful. BNI. Holy Family Hospital. Wonderful. Accountant. Holy Family Brekum Hospital. Osina ne manyina 6. Waso timi wura dem so se ma hwe university. Ibi wi 6 years. 5 years. Ka wo hye me we ni papa we omo mpogbo mu a no behu. Na san kra nya ji so se bo mo akoma. Mama to our dance university. Enti anu achi no ne krata asase wode kwaji na katua appointment letter aba afe na dan secondary school ya kwankyere mi gu so me ba papa ho ne ye bompaye me ba ne ye bompaye nyame adom afe de krata no nyame asia ba ma ne krata ne nyina ya kama sese na katua ba se de sese kwankyere mi gu so me aye de ogina we aw ya accountant no nyame adom afe de anu achiri nyame asia ba papa ye te wa ye nka di chem na ya de bebo sese na katua ba se de sese na ogina we amen aye de ogina we afe wa bra ne ma no ho a obenya bibia die no yade me ka no to ko ye operation ya chi no afa me ni papa da ho a no wada ne funu
na deɛ na mi hu wa na deɛ mi ka ba papa wa na mbɛbɔ na mani ti adeɛ kyi fi na no wa me akwankyerɛ si ɛbɛyɛ ti papa ba ha mo ana mo aso dɛ ma adeɛ no wo papa ni be gyina anim na deɛ na mi hu papa yɛ na ho pa bɔ wɔ ha papa no a de ne sika tɔ breaking no wa yɛ na mprɛnsa asa na etimi apayɛ ka kyerɛ sɛ bibi ka akyire enti yɛ kɔ ofie papa ma me sa kɔ yɛ breaking bio the breaking na me kɔ yɛ ne fie ne deɛ ne etue bi ato fie sɛ firi hen yɛ no deɛ firi afɛ papa kasa sɛ basa enti yɛ kɔ ofie ne anadwe ne bɔ mpa yɛ si bio enti na ɔtwe nsa bɛbɔ papa ma deɛ papa ma me sa kɔ yɛ breaking bio yɛ breaking ko amprɛnsa sɛ mprɛna ɛna papa gyina ha ɛne anadwe ne bɔ mpa yɛ o ma wo nsɛm ɛru na ɔtwe nsa bɛbɔ papa ma ne obu a wohwɛ me a wotie me obi sɛ bibi bi ase me sɛ ɔmo nkɔ yɛ breaking wɔ fie ɔmo ankasa fie ɔmo ti no ɔmo yɛ breaking anadwo na tuo paa to wɔ fie mu sɛ tem obu a wohwɛ me a wotie me obi sɛ bibi bi ase ɔmo nkɔ yɛ breaking wɔ fie ɔmo ankasa fie ɔmo ti no ɛnɛ na papa no gyina hɔ no ɔmo yɛ breaking papa no honhono yɛ mɔmo bebree mu hu wɔ dan mu ha ɛnɛ na Awurade apagya papa no enti na ye gyina ha no ntimi ne di wo kɔ da mu a won obedam te da mu a ma de akye sɛ nkrofo gyirigya o meso me hu aso ni nyina akyi ene nyame adom wo da wo gyina ha wo timi di bia o te da mu a won o te de ma me na kana edura na do a na ne papa na busua nsamafo ma wuo nyina abadam mo na papa no hu o mo na ka ne gine ne Yesu odi no mo abasa mo ba be fa no de na kwasa ma edura na do a ene friends ne papa na busua nsam nyina abadam mo bishop papa na nkasa wa o so otimi ye bibia bi oda nyame ase no mo abasa no de na kwasa ma do bishop papa Kuma wa fa me ho bishop papa na nkasa wa o so otimi ye bibia bi oda nyame ase come ho obi ehun sɛ mbegyina ha no na ase masɔre ndua so ya asɛ ka ti asefo sɛ papa tumi na mpaebɔ na kwankyerɛ no ma yɛ nyinaa yɛdi so ndɛ na ma nsi ndɛ ma sɛ bia me gyina Awurade na ahyɛ Awurade na asɔ yadeɛ amen asɔfo nketewa nyinaa sɛ nhyɛ nyinaa sɛ yɛ ma yɛ no ɛsɛ ɛdɔso ɛbɔ nyansa wantiasa Awurade na ahyɛ saa nwosra na Awurade de ma me no asɔfo a mo fi ha na asɔfo a Awurade nhwie gu mo so na mo nya de ɛkyɛ wei na yɛmfa nhyɛ Awurade de animonyam amen saa nwosra na Awurade de ma me no asɔfo a mo fi ha na asɔfo a Awurade nhwie gu mo so na mo nya de ɛkyɛ wei na yɛmfa nhyɛ Awurade papa de Awurade ayɛ nie maame kyerɛ sɛ wɔnyi nhyɛ yɛ no ɔkɔ ɛyɛ ɛserɛ so atonsu ɛserɛ so hospital bi wɔ hɔ a yɛfrɛ no divine hospital maame ɔntumi nkae doctor ne din kame bɔɔyɛ maame fa yɛfunu pɛ ana abɔfra yi ɛne fibroid ɛka bɔ mu wɔ yɛfunu ne mu ne sɛ ne ti ɛyɛ divine hospital doctor ne ka kyerɛ ne sɛ sɛdeɛ si ayɛ no ti si eyi abɔfra yi ɛne fibroid ne nyinaa funu pɛ ɛsɛe ana abɔfra yi ne sɛ ne ti maame sɛ anyɛ ne dɛ kyɛ sɛ wɔyɛ mmerɛ a wɔda hɔ ɔhu deɛ wɔnyɛ asɛm soso a doctor aka kyerɛ sɛ ɛmmoa bɛtumi deɛ bɔ ne nyinaa ne sɛ yɛfunu afa no gye sɛ ɔfa no fibroid ne nyinaa fɛfɛɛfɛ yɛ o ɔmoto ne nyinaa tugu na sɛ wɔntumi mɛyɛ nipa maame kyerɛ sɛ wɔtu mmirika papa ɛba ha ɔma no akwankyerɛ ma ne yɛ wɔyɛ akwankyerɛ no fibroid no ayera anane ama abɔfra fɛfɛi ɛtumi apue ama yɛawo no a wɔse wɔgyina ha na wɔda twɛdi ampa onyankopɔn ase yɛbɔ ne nsɛm na fa adanseɛ afei na ɔbɛbɔ wo nsɛm a ɔmfa adanseɛ yɛbɔ ne nsɛm ketewa na ɔbɛbɔ yɛbɔ ne nsɛm kɛseɛ no adanseɛ no bɛyɛ nsɛm na fa adanseɛ afei na ɔbɛbɔ wo nsɛm a ɔmfa adanseɛ amen maame si last week obepie mu ha na wɔde na so ite ne Awurade yɛ wɔ dɛm ha na ansa na ɔba no na ɔno so yade yade enti ɔkɔda hospital na pɔni nsuo ne ade ɛne yɛyi no amonamɔ no wɔ abere a ɛwɔ mpɔ no wɔntumi na ne wunam nyinaa twitwe no ɛna maame bi ɔbɛn no ɔka ne ha ɔkyerɛ no na ɔso ano ɛne ne ba asɔre dɛm a wɔwura asɔre dɛm a maame sɛ ade a ɛyɛ no no ɛyɛ ne nwanwa ne honam atwitwe no nyinaa ɛkɔ yade ɔda yɛ ɔyare nyinaa ɛkɔ etu ɔtɔ ɔkɔ ofie na wɔhwɛ so ɔbɛtumi ada papa
Okotoa, wada amadiate for ansana na netie. Mami ti free ho. Dia no eme PM and wakase nyame ene manya. Na yare papa. Pressure. Na me ho twetwe Amadiate for. twetwe me sa me no koto hospital. Na me ntimi na. Dia me ka ko mami bi say oto pressure. Tu ho no na mami ni no. Na me twetwe odin. And my busa me sad am say man makoda hospital abaso me buy so me na mo cheche na ma me sisa na tell dem me mra so ha di na chi na ma me ne ba ye bo ye nyina me ntima anye bi program that evil seed must die. Eye na no ya 3 days ya program. Ya de na to ayera. Ye bo ye nyina me ntima ayare safi Program that evil seed. We nyame nsa na adwuma right na aye. Mama da rade ase. Yare na to ayera. Papa nyame wakwa oniama bia samaje free mama da rade ase enye wona no oba cancel na me hye wonkom se wadwuma wo serem na oni obi nya problem na yare ne de ma wo serem no samaje free Ubo nsamaru ade na me hye wonkom se wadwuma wo serem ya wo de ya tie free na yare ne de ma wo serem no me asan yade na de aka bia rade ntwom ma wo Ubo nsamaru ade amen. So be say, Orisumu ye nyamino. Munyenes, namudia munyekum. Messi, ebrano swa. Onyamidi mensa kanwa. What you mean transio? Abaso no. Messi, ebrano swa. Onyamidi mensa kanwa. What you mean transio? Onyame yie firi ho a akwanya wo se akwanda so odi adanse me pese se nyame aye bia mo bi wo fie ha wo edro so ewie ya yo born nsem no onyame betwe wo adanse bia ma Aye Yesu anako. Sio. Yesu problem na mo ba na dia na esi me chill share come ne bedu ko me dey for drop in the bar na nyame na papa so ne pai body na kwa nkyere and then na what train that papa chi me nua ba si ha eja wo se edam na ma wo de wo nua ba be pi ha edam ana wo chill share come me dey share come na de ne ba na nyame adom nyame na papa so ne na what train si ha eja wo mai akwa nkyere ye koye na me nua ba ne ho ato no ana wo chill share Oh! We are not going to come out. Oh, some can see from there. You're my sister, no? And Kasakaka, sister. Then I'll catch you. They won't bust it. That was my sister and Kasa sister. Wow, who said what about it? Oh, boy, some of there. To me, baby, to me, yes, I know that. Baby, I see him. As so my grandchildren, baby, as so my grandchildren, baby, as so my grandchildren, baby, as so my grandchildren, baby. Can't you register? Oh no, sure. One shot, sir, my manager. Messi, what about you? Yes, what about you? See, I'm on that. Yes, see, what about you? Messi, what about you?
Sister Bravi. See, me ada ba kwa America ne se. Enyo bia na problem ba na so. Problem na timi kumu bi. Sister Bravi, problem ntimi kumu da. See, me ada ba kwa America. Ku free na ba e. Pacho efi achim afosu. Eastern region. Moya da na mote yanka ha. Me pacho me dofo wo yo so kunsu yo so. Na resistance wo no efi maba happen me yare me re wo yare na be ne ba ha. Mama de ka assemble. I want to say, a basa me hu hwe etimi brai me wono papa me papa roba konso so me pu nua no nyina tete adam ne ba ye no ena no mo kika we ena na bra no aka we nyina de akere no dwuma wadi wo fie ho tie bronsa ti mo nyina tete adam de yare na ba wo yira one ne ba ono so smoke na aka we nyina akere no wo yire de wei tie bronsa ne nan bi enu nyina na ontimi nante okwa na nan hihye disani a usida gemu to okọ ha ne ha just watanasi ajina home ansa no waso enam de ba ebere so se ba beda nyame ase na papa so wi ni esan ko e koye ye ba na wo tumi nu kra bo so menu mai na mi nua we nso ye den an so ayare ti na mai na tire se o po tire se wo yiri ayare stroke yare ye ana ne ba sida wo se center na papa ma wo kwansira wo ye ma no no ye wo yare stroke na ho hihye no no ne ho akai na Obi shall obi see me. Africa member. Aso ma sorry betu me aso. Kamebo aso ni heaven. Cedar ni heaven. Roman ni heaven. Dabi. Africa member. Babo ba ye. Man for man ko shut down bi am o. Asori dem say ya. Sister ye munya mo je last Roman ni heaven. Da no mo de no ba ye kra no. Na aye cancer nyina wie enu ti na me se mo ba ha mo ne asofo no nkasa yie omo fretire enti masofo be bo mama ne se papa wo mo se time na ye de pon na apo aso ena nya cancer de aso enu ti na me se mo ba ha mo ne asofo no nkasa yie omo fretire ne se masofo be bo mama ha papa wo mo se time na ye de pon na apo aso ne yire onyan no stroke no oni ni pa bebre na ya de stroke that time no aso bi ewu ebi akadam aso no no de ene wo huri hye nyame odifo na yire ne se wo pese wakasa ma na wo te say hallelujah anapa me jira ha me da papa so sanse nyame nam no so aya de kesi ama me pa na sahwide bi so ena ye wo e ho na ye tia ye afu ena me kuna ba ji bi wa ha ne nkola no de bi so dan me da na dwo me da hwa na ade no ena mesisi na sahwe mesisi sa ba so me nan afa de me ntumi so ne prime free me mpaso ena mesifo na toilet kura me ntumi na me na so na me frɛ me baba ya na odi kura ba ma me na me call toilet na me frɛ me kura me nya no ade a chen me ntumi so ne prime free me ena o se ne ka ho bla na ma toilet papa bi nka e wo kofodia ha e fi bla na me fa onko ho am se na me frɛ me kuna na papa e obetumi ahwɛ me ade a me kɔ ba bi a obi asese nya yare se bi papa e betumi na tire se yare na pa ma de anante me kɔ sofo ba ko me kɔ ye wo se me fa 5 million ne ne ma me so me ni 1000 ana me kɔ sa bra me nko papa na onye hwe 5 million wo se yare na pa ma de anante me kɔ sofo ba me ba me which me na she me 5 million be so me den kakra na me bedu kofodia papa na onye ba me nante bako na me betene tra ha enti edura kwankyerɛ ta me kɔ papa ho e kɔ papa mama kwankyerɛ ketua bi na wo se me nkɔ me kɔ ye me di so me kɔ ye na wo twe kra ma na me tumi kyerɛ me na so ɛnante anɔpɛ ya me firi sa hwide bi so anɔpɛ tumi gyina ha na de nyame nam papa so ye no me da me nyankopɔn ase ɛwɔ ne wa ya ama me nti ɛnɛ me tumi kyerɛ me na so ɛnante anɔpɛ ya me firi sa hwide bi so
Awurade sɛ mema wɔ na deɛ nyame ti no so meda me nyankopɔn ase ɛwɔ nea wayɛ ama me nti bɔnsɛm a wɔ mu ɛbɛrɛ wɔn tena ase ɛnɛ yɛ wo da Bishop Omosia ne Awurade adom a wɔ so nti ahobrɛase Awurade de woyɛ adwuma aberanteɛ yi se apply so pɛ so otu kwan UK United Kingdom London aburokyimɛ na Bishop ɔso ɔde nkrataa kɔɔ yɛ nyinaa na ɔtwɛn sɛ yɛbɛfrɛ no na yɛde ne visa bɛma no wɔso wɔtwɛn yɛn ma da tam yi kura yɛapa ho wɔse hɔnom ana nnora ɔbaa counseling ɛna ɔbɛka kyerɛ sɛ papa ade ne gye wo mesomehwɛ ne wo menyam ne Awurade de woyɛ afei kura nnipa makomako 59 ɛna afiri hanom atu kwan na me nso ɛdeɛ na ayɛ me ɛna aka kyerɛ sɛ ɛnnɛ ɔmmra asɔre nti wokyerɛ ne deɛ ɔnkɔyɛ papa yi sɛ ɔwura asɔre dɛm ha ne fo so yɛ visa nabo visa foforɔ nam kwan so ɔso visa no nam kwan so ɔso deɛ nam kwan so obi di aba obi di nam obi di aba obi di aba ɔba no di aba oyi no di aba okuro no di aba ɔso di aba papa obi di nam obi di aba ɔsi Awurade Nyankopɔn nam nsa so ɛma ɔtumi akɔlɔ yɛ fo school a yɛfrɛ no commission of oath no ɔmo ne lawyers ne sesɛ ɛnu ti no ɔmo na di lawyers n'akyi ɛwɔ mmerɛ mu na ɔsi owie yɛ 3 years ni ɛyɛ sɛ yɛde ne license ɛde ma no na ogyina brane wɔde abɛto wɔ anim a wobɔ ho mpaeɛ ɛnɛ yɛ a ne nsa kaa ne visa no ɔsi last week obi ka kyerɛ sɛ ɔbɔboa no a wɔyɛ panyin paa ampa na onim sɛ ɛyɛ atoro die sɛ ne no kwasɛm ɛnɛ yɛ a ɔnkasa yi ansa na ɔbɛduru ha ne visa no nso ɛreba no license na yɛ commission of oath no ɛnɛ nso ne nsa kɔ Tobai Bishop. Now, Adam, a soft carry now when we're free. I say, I'm a castle of soft semi before. And was it there? Papa was here free ornament and a rabbit, a man and Sasua. What be a crime? A man was one pretty beer. On also one cohobia where me I want some beer. Wonderful. Mia, officer, they are what I was soon. Come and say. Ọba ne kuta ne bisa mu ọba ne kuta no koka kire na okodu ya na ọba na bepa asama to yes so me ka kire no ọba no so ọba bi na ọba ne kuta ne bisa mu okodu fie no ode na ni tu fo ọba no be push ne say ah ada okompa bo so for say yes no no aka say wo say hey asem no efuru na ni abi ọtwɛn na hɔ no sɛ tie lances na wanya no ɛte sɛ de obi akɔ aburukyiri da ɔde yɛ krɔta ɔde ma obi sɛ ɔmfa nyɛ adwuma saa lances no kɛkɛ no ɔbɛtumi de ahɔ no ama nipa no de ayɛ adwuma lances na wanya no bia ɛte sɛ de obi akɔ aburukyiri da wonderful ɛnyɛ obi a ne nsa ɛno ɔmo na ɔmo bɔ ɔmo na sɛbi wokɔ kɔt no yɛ di asɛm a ɔmo na ɔmo bɔ krata ɔmo de nso ano yes sisi so no ɛno saa lances no odi fɔ bɛgye adwuma wa ana wokɔtɔ akɔtara aburukyiri no odi fɔ no sɛ makra mo no kɔtara adwuma kɔyɛ adwuma yes ɔmo hɔ atie ana wokɔtɔ sɛ makra mo no kɔtara adwuma kɔyɛ adwuma oh yes fa so Yami Shira no go so anya okese. Padi e me first solution prophet. You prophet bi sa da. Me okay me wo papa wo. Oka. Na nyame afa no so. Na waye. Me shira wan sa na wa fa na ye ne. Ah, o hwa me a wo tie me. Fa ho adanse na enne wo hwe no.
ɛyɛ me na nyame fa me so ma ɛbɛ me so asɛm no bɛkɔ wie ɔbɛhwie ne honhom agu honam nyinaa so ɔse ebi bɛma wɔayaresa adom akyɛdeɛ ebi tumi de yɔ ebi so kɔnhyɛ ɛnɛ na awurade sɛ memfa mmɔ obi a ɔhwɛ me yesu ba asase so no baabi bie no a yesu ka nkwagye sɛ bibia ɔbɔ mmɔden asa wɔn a monammerɛ ɛwɔ wɔn soɔ no ɔsa wɔn yadeɛ yɛka nyankopɔn asɛm ɛwɔ Acts chapter 10 verse 38 Bible sɛ yesu kristo ahonkronkron yɛ ne mma no na ɔnam no ɛnyɛ nyamesɛm koraa na ɔka ɔsɛ wɔn aborɔnsam akyekyere wɔn afa wɔn nomum ne wɔn a yadeɛ ne ahom hyɛ wɔn so nyinaa yesu sane wɔn ɛnti awurade asoma me sɛ wo a wohyɛ me a wotie me no ade bi ɔbɔnefoɔ de haw no na memfa me so ne mfiri wo so nti gye wayaresa gye wo fa hodie ɔka nkɔ ɔdeɛ nti a wɔba asase so awurade mfa ntom nti wo nso to frɛ numbers no a ɛwɔ screen no ase no na me ne wo bɛbɔ mpae shalom peace bye bye.